Sumpa first service a braya da otumfo nyankopon ase. A braya to the muni nyina Radensa. A braya bomb pie se obono fon shiche ye bia what the muno ya pie eseno. Enti fa phone fro bi no bi sum fro bi na ka say on Johnson first service. Sabre so aya for smartphone on a login in Echo Sumpa Facebook. Aya motion link no ema afofro so enjoy ni bi. Aya for comments. Ye chia obi bi o hwe ye firi obi man so obi kuro so ye mamo achen ye mamo aha ye mamo ajo sabre adia san baby sabre so adia so achen baby oko eye US ekofa Canada na ni potemu nyina dia eye midnight na uche mo ba Dubai ni Oman no mo ne potem hodia eye mid morning na oko UK eye London anase oba oman Ghana mudia ade ache yes onyame kokroko di ade ache bia o ade ache bia o then I should have some no kind of Matthew chapter 6 verse 34 no onyame bata pe o se debia ye body said dano bone doors o danu mo Mpenyimfo se sade chene yante asambone a yechi asam kase so ba franka ensiso asam no ba na yesi asam no gina yese duru nchen a asam no nyina enuntina Sumpa first service wo enuntina Sumpa first service wo gather your family members to join Sumpa first service. Yes. Tell a friend to join Sumpa first service. Yes. It's all about committing the whole day into the hand of God. Say you did the money nyina shawrade nsa esra rade ho moburuhu esra rade ho adoye. Yes. Esra rade ho hwesi esra rade hwe yeso aye ho ma asa. Na watching cheba o aso mo nsem no edo obi papa obi nua lecturer oso okwaba ka akotwa fa no okono otu onu ankasa ka enye se sebi okofro passenger car na watching emonsemo doso na watching ebusuo bi bobra ene ade chi ebusuo bi twajo ene obi sorry e wenti bi ansori anso ko akoda onua na koda ene hospital ahodo ubon say ye twi trogo no na mo ye twi na mo amafo de hye na yesesa guma ye de omo kwa akɔhye mbotware anso de hye no yade no yade na eda woso no nyame aso mo oyade safo na so mo yes oho na mere mu nyina waso mo amakatama da wabodwam moja de du mo asfrasa we di adanse se nyame no wadi ni ye obi manso obi kuruso ya jiachia mo nyina sabre bia na wo adwuma mu ebia wo te kan mu kwa adwuma ebia sambre nso so afa na wasore ananse oda wo mpaso oni yembom wo Sumpa first service so obombofo na oboye ho bon yekoda ye no di osuma na bofo mo mo behwe ye so ye ho ama asem
Wasima Shema Bofwamang, I was Psalm 91 verse 11. So all shall so and now amas. Also one crow in Sayem now or 9 po ampim boba. And your radiance man above 1 hour. One shen above 1 hour, my wa. Corno Bushiano come home bas. And now no pay any David Bayer. I was Psalm 69 verse 30. Any David Bayer just asked them so now radius. Say a rade ye could die and ye die. Now dear Chieno, a radin son, Ekutaye. Yentie Psalm 69, they am from Empire. Mede jom tuo be Nyankopon din aye. Mede jom tuo be yi Onyankopon din aye. Na mede asida makamfo no. Na mede asida makamfo Awurade. Amen. 69 verse 30. Ose mede nyom tuo be ye den. Be Nyankopon din aye. Na mede asida makamfo Awurade. Ena no pay ye de asida ne nyom tuo e de Awurade ase eyi na ye. Se wamaye hu adechie foforo se na otwe so oma na otwe na ekoboko ekwawie ya yentie kan bone bia ohaw ni nyina mu nsoso wa ohaw ni amane aba wo so ni nyina no wa so mu ene umie wa no wo fi ho umie wa no wa adwuma mu ho umie wa no nka bebe nkyira Awurade manyamente wo ne. Open your mouth and thank God. Let God hear your voice. God deserves to be praised. God deserves to be adored. Our God is God. Name of Jesus Christ. David said, "Onemen come for a rade ekasiye." Ele anopei wasida no wo fom. Wa yeye no wo fom o. The rade ase. E wo nuoma rade ayama o.
apomode on de adomo ketreme de abodwam say nipa bonefo koda yempo no want say fire outbreaks and robbers attack be a map so say the papa chemo so when awia so when enwumere when adichie na urade fata say eyi na ye simo am Facebook ni nyina mo nhira no mo page no Facebook no so aye hye anopay Uruta Samwa mujina so Ajua Jina mujina so Mary Sam ejina so Yvonne Asare mujina so Sana Asare Emmanuel emu ejina so eye foforo ni nyina Ruth suma ni mu nyina ejina so Monshe Abigail Champo UK munyina mujina so Monshe link no ma afoforo so enye urade aye David said woni men kan for urade ye kasa urade me de makoma ene ma no fafa ene be ye urade aye ene be ye urade ju aye ye urade kan for urade kan for no mo nyama ju aseda ne urade ju aseda no man fa aseda ya ko so urade pass wala bia aseda ba wo Yankopon shira upi sa odana se Tresem se osiyama ya seda no so chen ya this ready here David said hwehwe me mu yes na samra to bi wo me mu a onya me dada no Romans chapter 6 na so say bone akatua ne wo onya ne yem fire ni pedua nyina kwa awurade anim say adwene mu nsusuye mu ni yoye mu funso bi ayaya awurade eni efie sana de hemia say mene maja fie so aye bone yes bone fache say Kristo moja no enti ye ho enhohore ye ho na ene yetima abo awura adoma hwenwanenim o kwa awurade anim for my Asafo yes so there was actually another power nim say we are seeing the mother aba
name of Jesus. Onyankopon asem sesa yakuma mu yafa ye de nam ye bo ro adoma hinwa nanim ebra so se yakọ adoma hinwa nanim e wo Sumpa First Services ebra so se yakotie Onyankopon asem. It's time for the word of God. Ebra so se yetie Onyankopon asem. Sumpa First Services say ye ba ye say jawo hawo ni nyina mo mawrade na awrade beye jawo amane ni nyina mo mawrade na awrade beye obi ko ni na ye so wa na o wa dwere saa ma ade a che sanity na ni guso o si apeni o sun or dwendwere and let me say jaisa adwendwere ni o hawo ni nyina mo mawrade na awrade beye Tresa no se obintime nwire mfa basafa mpo nka ne tenten Dabi o se na adwendwen traso no mpo no esa ya pone enti jamane no ja osun no ja ni nyire mo mawrade na awrade beye obi hwe ye obi tie ni ha nyina ya yade de unya yade tetew ebusua ni nyina yare ja ha ni nyina mo mawrade na awrade beye yeso nyame a oye ye yare safo. Oh yes. O se ye yare wa no ono no five Jesus obi so e ka mene no na juma ego na wari su ego a won ka twa o se ka na ye de no ono no tu aka no enti ja ni nyina mo mawrade na awrade beye obi so hwe obi ti o se me ma na sei e ma na sei o enu bone me hu kra na me yem me so mu nkra wa wo mo ato awrade mu wa wo mo ato Kristo so mu wa wo mo ato na me so mu nkra ni nyina na sei ebi ato nu bone nom ensawie ejaman ebi ye kobolo ne krono Jani nyina mo mawrade na awrade beye obi se me company no go obi se me dwuma na ma bie na dwuma na sei obi so se nipa bonefo asole atia me obi so hwe me obi tie me nipa wo do wire hye ni mu no onu mpo na wayi wa ma no ebi esi pen o nipa ye friends are Ahithophel oyi David Mai nipa so ye friend say Judas oyi Yesu Mai anso na wie ye no ekosi say me say de wayi wa ma no ye wagira wachi edi sekan wo wachi ja no mawrade na awrade wo de on fa udin so edi nya no ho ye kama ni bedi me se kama ni bedi etija ni nyina mu mawrade na awrade beye se de nipa guo no no botwa ene nipa bi asole tia wo nipa bi afa so ama odidi ye eye bronsan bosia na wabo no yes bronsa obetu aka na ja ni nyina mu mawrade na awrade beye na wotwe nyina no asama ye de brewo e wo Sumpa First Service so e God's power Onyankopon to me and I said the power of God onyame to me o dia na ene wo dia sie dia na e haw dia na esi ukwan ene onyame to me nyame ahoden enimu aw amen ewo Europe amen ewo Asia ho amen America ho amen London ho amen Ghana ha
Africa country bi owoso Amen. Ghana kuro bi a wo hwe ya wo tie ye ne Amen. Ewurade tumi enimu awo Amen. Enkane ni potem ho nyina nyame tumi nimu awo Amen. Kumase ni potem nyina nyame tumi nimu awo Amen. Akwa ni potem ni takorade nyina nyame tumi nimu awo Amen. Sunya ne techima inkuransa ene ni potem ho nyina brekum mu nyina sampa ekoboda nanu nyina nyame tumi no enimu awo Amen. na meka central region no mo na yakọ western region no mo nyame tumi no enimu awo Amen. Efiri se nyame tumi di boa ye na gyanom ewo Misrim asase so Yes. na wotwe atwam ne na wotwe nyina me de wo gira eye Misrim se na ebi so gira Canaan no ene me de wo gira ebi so gira Calvary na ene de ye ne wo gira Misrim. Yes. Bible say onyankopon kan say ye na gya ne bakọ akoye nkoa ewo bi asase so obi man so na bre no so anyame hye bre to ho My God. nyame hye 400 years Yes. and so 400 years na so ye no nipa bone for emimfo ni etimodeni was wompene da entime mamonko 30 years ebe kan ho bad 30 years no man na nka wana nantum o man ne hyase so Yes, Lord. o man ne hyase bompaye Yes. o man ne hyase frɛ Awurade Yes, Lord. Awurade te no wosoro mosoro enne se wo be frɛ Awurade Oh. e wo haw no mo God. man ne no mo Jesus. be gya ni nyina mo ama Awurade a o Awurade be frɛ soro mosoro Awurade be frɛ soro mosoro Yes. obetie o Yes. hallelujah Amen. me se Awurade be frɛ mfa Esoro mo soro. No betie. ye na gyanom anye kom Dabi. ewo Misrim My God. na onyankopon yɛ nsɛnkyerɛnne ahodoɔ ne anwanwadeɛ enti ɛnɛ deɛ na ɛsi kwan wawadeɛ berɛ adu bibi si kwan w'adwuma no a wanyɛ investment no bibi si adwuma no kwan nipa bi akɔgye nsoma nipa bi agye nneɛma ɛde sɔle tia wo nipa bi de nneɛma agugu fam yɛwɔ amanfoɔ mu tu nnuro Okoye Central Market ahodoɔ ɛwɔ man Ghana num agbogbroshe num Carnation dwa num obo wura mu dɔmi dwa num hɔ a obo wura mu kasoa dwa num a yɛwɔ amanfoɔ mu yɛ nneɛma ti amanfoɔ obie shop no kora yɛn tɔ adeɛ Yes. obo wura Kumasi Central Market num a yɛwɔ amanfoɔ otu ti amanfoɔ okɔ Techima dwa num no obo wura Sunyani dwa num a ayɛwɔ amanfoɔ a etu tia anso mɛse esi wɔ adwuma no kwa o frɛ Awurade tumi baba Amen. emra ye na gyanom sugu nyame so no nyame so ma Moses ni Aaron na nwanwade na ɔma ne si ye no ye dru de toso enkron so edru sanche na toso enkron so ye mietwere san no ko Exodus chapter 10 from verse 21 to 29 ye ntie nyame asem Ɛna Awurade ka kyerɛ Moses sɛ tene wo nsa kɔ ahunum na esum nu Misrim asase so na enye esum a wosom a ebeye yie na Mose tene ne nsa kɔ ahunum na esum ka bi duru Misrim asase no nyinaa so nansa obiara anhu ne yɔnko na obiara ansɔre ne tenabea nansa na Israelfo nyinaa de wonya han wɔ de na ɔteɛ hɔ. Hallelujah. Amen. Ɛna Pharaoh frɛ Mose sɛ monkɔ nkɔsom Awurade munwan mone anantwie enko ana ɔmfa nsie ha munwan ne monantwie enko ana momfa nsie ha mo manso ene monko na Mose ka sɛ ɛsɛ sɛ wɔde afɔrebɔde a okum na ɔhye enso hyɛ yensa na yɛde akɔbɔ ama Awurade yɛ Nyankopɔn na yɛ moa enso ne yɛn bɛkɔ ɛrenka tɔte mpo na ɛnonom bi na yɛde ɛkɔsom Awurade yɛn Nyankopɔn na yɛn deɛ yɛnim deɛ yɛde bɛsom Awurade gye sɛ yɛduru ansa na Awurade prim Pharaoh akoma na wampɛ sɛ ɔman no ɔkɔ na Pharaoh ka kyerɛ no sɛ firi me so kɔ hwɛ wo ho yie na ɛma m'anim bio na da a wobɛba m'anim no wobɛwu. Amen. Hallelujah. Amen. And now James and Chirenia one day nyame tumia a dead woman Misrim assassin so. That's right. Nyame ma sum can be a assassin so. Yes. Nansa baby will be at no. Ultimate sorry. O solia
uti when ye doom so anase ye doom light o anase ye doom kania bi when ye sum ka bi o se sum no so mu poa nyame wo tumi o nyame tumi ye adwuma o se tumi ne ye kanfo ama o se tumi no se edi aboa wa ho anyi onipa obetima agina wani asofo bia o teme nko no aduane bi enti no mizrifo nyina di akonche o se ba bibia na obi ate no wenti mi ansole mfiro for 3 days e come de hu nsuo na wakosa no also can enye ye o se sum na no den o se bi masase no so pen na chi no so bi mada ye won sanche na nyame ye wo mizrim o se esum mada na bi so na chi no so bi so bi mada ene sanche ne ebi nyame ma bi nsimwa amen ma bi ntowa tanfo so amen na otie feru say ene e be ma mo akọ anso so mo mo wa na ntwe ne munwa ne de majapa ne de enka ha ena Moses say ompere ero no so ompere ye kwa ye ne ya japa de nyina ne beko ene nyame tumi bi beto fie ho amen nyame tumi bi beto wa wo hyebere so na ade bia ye wo de bia no obaji afuru watan ho nsa amen ade bia ye wo de bia wonsa beka na ene je semre say o se esum no ba bibia Israel for no tie no esum ba kokora enko eno na kire nyame tumi o se onem kwan a magye me ma afri so hwe ndo bia ene ye gire nyame asem we so abompa ye ka se urade ma won sankire ne ne wa won adwuma tumi o man dead ema Israel for no e wo Mizrim asase so urade Mizrim no ni ho Moses no ni ho Aaron no ni ho ya bernie ya so ya bersudie Ewurade ma wa basa no Ewurade ma wa tumi no eni muame ma eni muame juma eni muame kasem Misika sem ma point sem krata sem company no wo Yesu dem ministry no Ewurade eni muame som no eni muame say ya you are not the bomb fire.
Shout amen 3 times. Amen. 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 Ni kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ. Type amen wo Facebook. Type amen ɛwɔ YouTube. Na share link na ma foforɔ so ɛnyɔ ne mpaebɔ no ɛyɛ sompa first service. Ɛnyɛ radio ni TV program kɛkɛ wo. Na ɛyɛ program nyame tumi ni adanse ɛde kyerɛ. Yes. Ɛbra so sɛ yɛ pagya demo yɛ tu demo ni nyina share radensa. It's time to commit the whole day into the hand of God. Ye nyame asɛm so wɔ Psalm 46 verse 1. Psalm 46 verse 1. Ye gyina so apagya demo ni nyina share radensa. Sɛ Awurade nka yɛn ɔnyɛ yɛ adɔyɛ. Edanumu ne pa embra yɛ so yɛntie nyame asɛm. Onyankopɔn yɛ yɛn dwankɔbea. Onyankopɔn yɛ yɛn dwankɔbea. Ɛne ahoɔden. Ahohia mu buafoɔ pa. Wɔnya no ehunuyɛ. Yɛnya no hunuyɛ. Onyankopɔn yɛ bɛn. Ahohia mu buafoɔ. Ɛne yɛ dwankɔbea. Ne yɛ dwankɔbea. Deɛ na ɔpɛ sɛ nyame ɔnyɛma. Deɛ na ɔpɛ sɛ Nyankopɔn boa. Kasa Awurade. Ɛnɛ dɛmu yo. Yaba Awurade w'anim. Yaba Awurade w'anim. Boa me. Awurade boa me. Awurade boa me. Awurade boa me. Boa me. Mano. Awurade boa me. Boa me. Juma no. Awurade boa me. Awurade no. Awurade no. Krata sem no. Awo no. Sika sem no. Kano. Cotton sem no. Cotton sem no. Fien sem no. Fien sem no. Boa me. Boa me. Mami. Mami. Awurade. Mami wo ni mo nyama. Ẹlẹ́dàá yóò. Yesu demo. Bí o wà ní bọ́m̀pá yẹn.
Jesus. Kasevade. What some say? What some say? We are who hear mo buafo. We are who hear mo buafo. Erado buame. Erado buame. Buame ne day. Buame ne day. Buame mane. Buame mane. Jumane. Buame jumane. Jumano. Jumano. Erado buame. Erado buame. Erado buame. Erado buame. Yesu demo. Yesu demo. Prayer number 4. Any evil agenda, any evil dreams, your bomb price or bonnet for the dinner to be a yes, any die your bonnie be a wasso. Oh, bomb pie say winning tomb. Never A dano and chena their sound. And so a moon semono or how come for can say rate. What some say? What some say? Be a body said dano. Doors were then. Bonnie doors were then. Oh, bonnie for the shisha, yeah. Oh, bonnie for the shisha, for the dinner too. Oh, bonnie for the dinner too. And let them. Oh, and let them. Yame. It's yame. Yame Juma. It's yame ma. It's yame ma. It's yame different. Enemy fever. Everyone break him out. I break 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 out. Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Bible say ye gidia ebeye juma ya mpreswa enye juma. Yes. Kasa urade Yesu. Urade Yesu. Enedei. Enedei. Humemobo. Kaime. Buame. Yemadoye. Madifrenye nshira. Fibanye nshira. Adibia meye bia. Erade maninye ye. Erade mamentense mode. Enedei. Erade mawadom. Emrameso. O Yesu demo. Erade me jira wasam so she wasam tumi de wasam ahoden say nipa bi a wo hwe yen a wo tie yen
our yare, Yes. your ya or diarrhea passo, for that hospital, the war no any fear any demon. Yes. Yamia the son tower so. Amen. Messiah the Samao. Amen. Waya the sa. Amen. Webubuo. Amen. Ontimen sorry. Jesus. Yamia who ordain. Amen. Embora udumpe mo. Amen. Embora untirimo. Amen. Sorry wo Yesu demo. Amen. Sorry wo Yesu demo. Amen. Oh huna de. Jesus. Everybody me weni. Amen. Huna de. Amen. Yade bi a wodin. Ni yade ni din. Jesus. Enano pay. Yes. Ene wiei. Jesus. Ene nwumre. Jesus. Chiwa yaresa. Amen. Me bompa ma obibia oye dwadeni obibia odidwa Yes. obibia oton ade Jesus. me bompa ye se onyame ntine nem nkyira wo Amen. onyame mobru hu ntɔ wo so Amen. me fra tɔfo ma wo Amen. me fra tɔfo ma Amen. wo a woton ayɛ ntɔ ene de obɛtɔn Amen. ene de ye bɛtɔ Amen. fra tɔfo Amen. eba wo dwisu hɔ Amen. eba wo sɔ hɔ Amen. eba wo adwuma mu hɔ Amen. wo Yesu demo Amen. wo Yesu demo Amen. wa adwuma egu wa adwuma no egu wa eka emene wo Jesus. adwuma no sampagya Amen. adwuma no sampagya Amen. ka no firi wo so Amen. metua ka no ma Amen. metua boafo ma Amen. wo Yesu demo wa wo hwɛ me a wo tie me Jesus. a wa ware egu Yes. wo adwuma egu Yes. ɔhaw bi ato awade no Jesus. adwuma no mo Yes. ɔma no mo Yes. Awurade basa ntɔ wo so Amen. Awurade nsa ntɔ wo so Amen. me bɔ mpae ma obi bi ɔyɛ kwantuni a ɔtu kwan ne Oh, Jesus. me bɔ mpae ma adriverfoɔ Yes, me Lord. fra passengerfoɔ ma ma Yes, Lord. mo ka ne nsɛe mobɛkɔ na mobɛba Amen. akwantufoɔ yi mede mo hyɛ Awurade nsa Amen. akwantuo no Awurade de mo akɔduru Amen. moba so Awurade de mo bɛba Amen. mo ma asɛm wɔ Yesu de Amen. ɔbɔnefoɔ no hyehyɛeɛ ɛna ne nhyira ma mo Amen. ɛna ne nkonimdie ma mo Amen. me bɔ mpae mo a mowɔ appointment bi ɛnɛ nya appointment nya nipa nim adom Amen. nya nyankopɔn nim adom Amen. nya nipa nim adom Amen. nya nyankopɔn nim adom Amen. bɔ mpae ma aban adwumayɛfoɔ mo a moyɛ ankorankora adwuma me bɔ mpae de mo hyɛ Awurade nsa monya nipa nim adom Amen. monya nyankopɔn nim adom Amen. wɔ Yesu dim me bɔ mpae sɛ deɛ ɔhia promotion nyame ma yɛ Jesus. promoto Amen. ɔhia transfer nyame ma yɛ transfer Amen. wɔ Yesu Kristo dim Amen. ɔpɛ sɛ yɛsɛ sɛ wode kɔ department bi nyame mɔborɔ ho ntɔ wo so Amen. me bɔ mpae ma obi bia ɔyɛ akwantuni Oh, Jesus. mo a mo obi man so Yes, Lord. obi kuro so Amen. nyame nkae mo Amen. mo nkrata sɛ nyame nkae mo Amen. adwuma sɛ nyame nkae mo Amen. sika sɛ nyame nkae mo Amen. aware sɛ nyame nkae mo Amen. awɔ sɛ nyame nkae mo Amen. project bi a moyɛ nyame abasa no ntɔ so Amen. ɛnsi mo yie Amen. wɔ Yesu Kristo dim ɛnɛ deɛ wobɛdie ne deɛ wobɛnom ayɛ den me bɔ mpae ma wo sɛ nyame a wie mu nyɛ ne sakyera na no nyame ɔntɔma na ma wo Amen. nyame ntɔma na ma wo Amen. ɔntwehyɛ berɛ mu aboafoɔ ma wo wɔ Yesu dim ɛna mabɔ mpaeɛ ka amen kɛseɛ paa Amen. woka amen kɛseɛ paa Amen. amen ne kyerɛ sɛ deɛ waka bia ɛnyɛ hɔ ma wɔ Yesu dim amen Amen. saa berɛ deɛ mebie tɛtɛfo no atom na mɛsrɛ sɛ ɔsɛnkafoɔ no sɛ biribibia wɔ ne berɛ a Onyankopɔn ahyehyɛ no ɔsoro ase na ɛnnɛ deɛ lines na yɛbia tuma ɛyɛ Sumpa First Service adanseɛ enti mo a mo follow program a Nyame ama mo adanseɛ no mo na mo mfrɛmfa adanseɛ mmra ɛfiri dwoada no saa yɛ abɔ mpaeɛ saa ma mo ɛnnɛ deɛ yɛde Nyankopɔn ayɛyie Nyame aseda ɛna ɛberɛ no ɔfrɛ pɛ wobɛlowa o TV no o radio no wobɛfiri ho na waka deɛ Awurade ayɛ wogya mu ma Awurade no wogya ne nyina mu ma Awurade no deɛ Awurade ayɛ ama mo saa mmerɛ ma menkɔ ɛyɛ MC Yard na MCR na menkɔ Azuka Bema ne Systematic Press momfa nɔma no ɛnto ɛyɛ screen anim ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 ɛna nɔma deɛ tɔ so yɛ 0553 0553 53 53 53 53 89 89. wobɛtumi aba so na wode wadanseɛ brɛ Awurade. Praise God. Hello. Praise God. Hello. Good morning. Good morning. Deɛ na Awurade ayɛ ama wɔ Sumpa First Service.
wanti me anyina so ma me fa foforo. Praise God. Hallelujah. Obema on neso kakra. Dear na Awurade ayama wo so first service. Ya ko se yin fue. Secretary was missing. Na am ko ta ma na me tan ba yi. Ya dawo de iganye enso. Ko kakra to izikan. Amen. Hallelujah. But some vampire man say Awurade ma nyoma mpagya na dance kese pa Awurade fandomo. Also betimi aba so. Praise God. Praise God. Ojina so. Mama hajaki line on my yen. O frepe na wa ma 0557 000 Praise God. Hello. Praise God. Udini baby wakase fro kentika. But just of the cassette video of the Mo. So from the mission of paper. Amen, Papa. Entire then Mama is on pay. Amen, Papa. Now, Miss Secretary, maybe that could have been entire mammy. Mate Papa. Nyame be sound ya de obofo Gabriel. Amen. Also bet my boy. Praise God. Praise God. Besra mo mama hajakilan mo amofra ya mo nkasa na mo de ma radio no mo nyai na ye hwenya me anu nyam e wo de nyankopon ayeso also betimi abaso. Praise God. Hallelujah. Udini baby o kasa fro na de na Awurade ayama wo so mpa fa. Obaya magazine. Obaya magazine de na Awurade ayama me. Mpahe ma ba kope. Mo nyame nhyira. Nyame nhyira mu bebre. Nyame na mo na bom pae. Amen. Umi ba ko yare. Dai no patient. Ati ahwe ofia me ahwe ne pibe sa Awurade. Awurade be sane ya de Obaya magazine. Ya me be sane ya de enti ye sane out of free na me ne wo mompai. Sabre de mesre se e di adanse a hye Awurade animonyam. Praise God. Hello. Udini baby o kasa fro na de na Awurade ayama wo so perfect service so. Praise God. Hello. Kasa una yeti o mame. Also beti ma boy uram. Praise God. Praise God. Hello. Udini baby o kasa fro na de na Awurade ayama wo so perfect service. Hello. Kasa na yeti o mame. Ipacho me kasa frita kwa. Kasa yeti o mame. Ipacho me ne da na bompai na sisi ade ono kan say the Awurade ayama no na wo se wudi ho adanse na me frɛ bia nso aya menya no. Me hawa me ne say ahotutu e ha me. And at the same time so bia me tran me ton ma de no me che bare. Na sem bia ye na me che enkoso. Bible so say nya Nyankopon hyira. Ye number we a ofre na ye sane out a ofra obenyae ofra na wonyanya ya otwen best 5 minutes o san fra obenya na me say anytime bi ofra obenya na ye no wa bompae e wotakwa ha ma ye fa dance. Praise God. Praise God. Ye ntion kan. Praise God. Ujira so my men for mental couch. Praise God. Hallelujah. Udini baby o kasa fru na de na Awurade ayama wo so perfect service. Papa me kasa free Kenya sebo sorry na de nyame ayama me de papa abu ma adwene me ntia ase so me baba ko what school na so free say me start system no bompa papa fini the dipa yenya no abura adwene ntia ase so. Hallelujah. Yeah, so me wa de bompa enwumere anopa na me de share Awurade nsa na me de nwa me de Yesu boja petebete ya so some bia petebete free a papa de ade nyame aye. Hallelujah. Awurade me bompa the school no share Awurade nsa. Awurade nkoso ama school no enkoso anye nhyira emofra wo biara Awurade ma nkura no nye nhyira wo school ho. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hello.
Odini baby o kasa fro papa na de na Awurade ayama. Papa, I am here, mammy. Na say me so tapa, o so me jechi. Mo Yankopona ya do me yer na so nkofo achem enyaman kakanka na say me dishe mo mutum nko na so impabonti enyaman kakanka akodo da me ase. me no bompa na kire se o yare da ho no nyame aka nipa koma omobra onuama omoma usika o de show ho we nyina ye anuama Nyankopon aye. Awurade me de wakoa hye wonsa. Awurade kosoa na manipa nya na doye na sane yade wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Obama oneso kakra o oba pa odini baby okasa firi na de na Awurade ayama. Kasa fita takwa me yare menana no miensa so kwa akochonte Awurade bo. Mate sabre de enye empaibo bre sabre de ya dance ne yedie wona ye ne omo bompa ye de Awurade ayama mo ene ye ka hye Awurade ne monyam. Praise God. Praise God. Praise God. Ya fa anso so mo kasa wechire ma memfa be ba ko bi pena ene nye lines no moaye omoso omoba no omonte ene program na se ma memfa. Praise God. Odini baby okasa fro na de na Awurade ayama wo sompa first service. Hello. Kasa wo na yeti o ma me. Hello. Menti o ho kasa yeti o. Awurade ayedi aman bebre menene mane me ti be me lanti. Me kasa free so ame e fra ma be nyako. Ma me nyako yeti o. Mama nyako dia na Awurade ayama wo. Mama fa the last caller for biabium. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa free na dia na Awurade ayama wo sompa first service. Papa me kasa free e kokobe asuofia. Na Awurade ayama me ne se Jesus sompa first mo dwane mo no. Ikojo ma ne ento ade sesi ade eto ade. Ama me say yes na me first ko na me timi yes kan to so sompa first service adawoma. Esi am timi yes kan to me ma flem ya me bi ma wo mo. Hallelujah. Awurade me koso bompa ye do wo hye wadwuma no hye Awurade nsa. Adwuma no firi adomo nkwa adomo wo Yesu demo. Amen. Nyame hira mu pi. Eye ahwefo ne etiefo. Bibibia wo ne mra Nyankopon ahyehye. Adanse soso hia Nyankopon hia wo ye ho. Na no na ma Nyankopon ye nuoma akese maye. Ti e besre se ye bie line no tum se ye bompa ya mamwa ye nya daje bompa na mamwa ti da ye de besi wo se ye mfani adanse nhye Awurade ne bonyam eya momma omo adanse no na emfre se ye sani out ye adanse fo e ba befre wo akire se na omo frɛ de omo adanse ba anso so omo nti ba mo anwure mo enti me pamacho mo nhye ne so ena ye lines yi nyina no eye me ankasa me lines tembia wo befre no me ne masofo ye be bompa ya ma enti hye ne so mo amase mo fra mo nya no ye sign out mo fra mo benyaye na ye no mo abompai ya mi shiraw na onye okese se ojon sompa first of jumedie na efrijuada ekosi fiada nyame ya adoma ochena ye besan abehia na de wo mu nyina ne se ya wada bia no eye counseling enti eneme sorry me ne masofo ye koye counseling enti obibi o se opeso be hu osofo me be hu na me no di nkomo me de me ha obeto Awurade nim no eye ne ya wada bia from anopa 6 ya kosi ewia 12 na me bom nka ye se ye program kesi a ye brano eye program a ya to din se God of possibility prayer festival no e baso china ene memne da first May ne second May e afofida enti no mo amoma e ba betwere wanse apambi wo abusua no mo say ye twera ye ntwa ye ntime nya medicine o kra course ntime nya no e braso say ye begire mo ma mofra no na ye program ya to dey say my family me busua enti ye busua mo
nneɛma ɛni nyame ma di esie no ɛna yɛbɛsrɛ awurade hɔ bɔburu ho adeɛ nyankopɔn sɛ nwɔsra no ɛpaapa nkonua ɛna program deɛ ɔde bɛbɛ biara no yɛbɛhyira so ama mo a mopɛ sɛ yɛbɔ mpa yɛgu bibi so ma mo communion so ɛyɛ so kyerɛ ade bi a ɔde bɛba no yɛbɛhyira so ama na program ɛyɛ ɔkyerɛ fiada no ɔde ɔyɛ baako na wodin deɛ de wotoo no ntɔn a wobɔ ne apam ne nnome a ɛdi nya wɔ abusua no bible sɛ nwosra no ɛpaapa nkonnua no yɛbɛnya bere abɔ mpayɛ ɔmo a mopɛ ba ɔmo a moyadeɛ akwantusɛm wɔn a motwerɛ exams ɔmo mɛtwerɛ ɔmo a bibi yɛ wo mma ahaw bi atɔ wɔn so obu a sɛ wode wo ba no ba ɔmma wobɛtumi de ne picture no ɛde aba nyame nhyira wo Samre de yenko na yenkofa no nsia kase bɔ no emrew have a good day nyoma bia wapeja bia me de shewrade nsa hyira ofon so hyira nsu ade bia wapeja bia me hwenya metumi gum wo yesu demo amen yenkofa no nsia kase bɔ no mrew bye bye